Pipi amanyoko Franka tuni Dr. Mahmoud Bawumia de nafua miensensi na niso Asante mantemu pro ewo. Wabo wa Asante mantemu beshasiye ewo True Vine Hotel. Ya wene Asante mantemu bano dafo da pipi amanyoko no ano ene abemu mpanimfo. Mrehye bedwafo ene wonuma wejina amanyoko na nemu apre mrehye bedwa kunya wa Asante mantemu ebehia. Wonuma obeba sa adwumede ase bi nso eye. Wonuma odada abato mpesu ahodo ano Council of Elders mu mpanimfo. Ene kane mrehye bedwafo ya wonyina ewa Asante mantemu. Owia obeto aso no ne nananom atrankonya akwakohia ewo menhia hemfie na wode ne swade hunu ato anim asa age wonsam nhira wabra wode nansanto abo ehye so ewo mantem ne mu. Eno achi one asofo ya owo mantem ne mu nso ebetenase atwetwe nkomo ewo Church of Pentecost asafo Makion asodan mu ya ewo askwa no firi ho a one nkramusu mu mpanimfo ya owo mantem nso behia ewo Kumasi Central Mosque. Eno achi one adwadifo ya ewo Kumasi ebetenase. Eno achi one adwadifo ya ewo Kumasi ebetwetwe nkomo ansa na wate asidwanim achi adwadifo no wia wode da edikan no abawieye ewo True Vine Hotel ho abiem wabra wone animdifo ne anyumayefo ahodo a ewo Asante mantemu akohia na wode nano di sem ene ne swade hunu ato wonanim. Dwumede ne beto aso okina benada ayehumubo somene da etosudu baako na akowie ne wukuada ayehumubo somene da etosudu mienu. We ene mantemu etosudu nsia ne de twato okra mampani abedi akire Alhaji Dr. Mahmoud Bawumia abonto awo.